feels good to praise God. My friend Chia Cassie, Emma, baby Bia, na Wotimini Biano. I'm a friend Chia. When you can't see the way ahead, that's the best time to offer unto me Chia na me Mawakra Banzo so eba and the days so a Jumedia so a free Adom 106.3 Fan of Street Kokomeremli. Take my life, Lord, let it be consecrated. From Yaw Owusu-Ansah. Take my moment. Adom for Dr. Mary Ganza and FA Osofo Anklato. Omane de kai edejum atwe amaye. Obetumi ne yan asom wa bra wode wa fidi atoa na obetumi so akọ Facebook wo hoda dan so a memo akọ aba se wode wa fidi ato aye Adom Ahengua nemu ejumede eso osumi ensia yimo enayo eda onyame asiesie ne da etoso aye enson emu enie I give to you my glory. osumi de asie ne sopa ene se major aye obi a odwene kwa akiri ema enchirima me papa my father is a generational thinker. The GDS nyaka so be a generational thinker there na ye de ba ye kasa mu a e obi a odwene kwa akiri ema enchiri ema ena ejumedie ma menhye dan dedicate ma onyame pa bia ba Africa hanom na oye nyame dwuma e wo kwan hodo so na enrechi eradia freno ekofie making kan bibi na mede ayenyina so e de amade me yono enden Samuel ngoma etoso mieno tia eye baako Samuel ngoma etoso bieno etia eye baako nchichemu a eye aduono enum ene aduono ensia ade ba fom no ose sede ahodenfo esi atoto okon emu sede ahodenfo esi atoto okon mu sede ahodenfo esi atoto ewo okon emu hwere Jonathan mu ewo sronsromia eso wenti me ho hia me minia Jonathan wasem ye me fese wodo ye me nwanwa esene ema krampo edo sede ahoden efo esi atoto na akodie nso esi asei weye David a okasa wa bra Jonathan ene papa Saul ifri mo ewo akono in the battlefield they lost it okoano ena Jonathan ene papa Saul womuwuye ente David te na sabre no na onitan ne wotan eda eye Saul edi David kura ntem no mantem engo nanso so abra oseye ne okum kese te se baaye no eno na owura abrantie David otwere sansem wei ede to ho wonya bre na keken free nchichemu ba kono a
obeka nsem bebre nanso so tichemu a eye aduononum ne sɛdeɛ ahoɔdenfo asi atotɔ ɛwɔ ɔkon mu wɔhwere Jonathan mu ɔhyɛda bɔ ne dini wɔhwere Jonathan mu ɛwɔ sonson emia ɛso wonti me ho hiahia me nua Jonathan wasɛm yɛ me fɛsɛ wodɔ yɛ me nwanwa ɛsene ɛmmaa korampo ɛdɔ sɛdeɛ sɛdeɛ ahoɔden ɛfoɔ asi atotɔ na akɔdeɛ nso so asi asɛe eti wo adamfoɔ bi a wonene ɛbɔ bra a sɛ biribi to no a ebetimi ama wasai kasa bi ɛte sɛ ɛde ato hɔ ada bigiri South Africa nyinaa no masa wo pesa wo mpɛ nyame nipa TB Joshua so wo check social media say ono na sem kra no eda number 2 or number 3 kase baby a obi e kanasem adwuma wo ye nyame sem a okaaye semia yebedi na temafa sene nkrofo ene ne nante ye eba abontene begu nanimu ase sede radio fo betwa no mpoa ahyenkom wei ambem na yegro ne ho de nipa bia beka bia no obia kane de benyame nso akane de memenda no nyame dia o kan ye ne se wafana koa ede ne kɔ efie baby obekɔ ene baby obegyina enye wo na obekire memenda na mewo mikroma santemampon na Anglican sofo kan nyamesembi so to brebia na ye pray ye ho e pese ye fanyame adwuma na ye yo enti ye condemn nipa na ya keke bia da nyame nipa bia wo wiase bia no se obi be so kan ho asema obia wo de obeka afa ho nyame nipa bia enti ma sheda se enei ma dedicate se adwumadie e de ama onyame nipa TB Joshua na onkura saka wa book na okura twere kronkron mekai few years ago naketwe bi atwam na ne month se ya na obedi ne birthday ana osuma na nkrofo ba me office opese celebrate policy for no omma wo maduane na ne birthday and shedam ye diniane bre wo mo den ko na sorry da but the ye you know obi ka kire no ema ono so te no so me ni hwe kura aduane de me de bemma sa ma me fui me ma da no mo present kura na me ni ho but the hon fonyine ne senia ombe ye presentation no eye fe ena wa ye ne de ena wakọ eti se otitre ni bi te sei wo ye den kosoro ba fom millions has been saved through him. Ebi a wokra wo criticizing no wono oba akra tugu ba won hye da kra nje wo kra biada wonya asempatre wonya adoye papa ye bia ni ho a wo hye da ye nanso kasa ye de sei nipa e de dwiriga nipa e de bre nipa ase de wo ya ade wo ho asedan kenya me se wonye nyame nyame aboa me pa ma nipa bia nye nyame na woye de woye se ne woye nipa isa na me so be ye nipa te se wo so be di nipa enkasa ye achi a wan hwe nsuo kura wonnom bi ifizo ye kese a obi se waye kutu wo twen so a
Ubi se why tria. Why tenten and why gram was and nam was so the ASEAN say. Nyame Adom se we tia so and then who tie bi. Kroma kra de ye de tompe. Se ni petie tie ntimi ntuna kunya so da. Omo kan no mu yere fi se ye mu bi nso ye tia. Mudi ye nyina tem fry. Ya na metena se dwene ho a ya na me de mente ase. But I'm quoting scripture 2 Samuel chapter 1. Chichimu aye duono enum eba bepem eduono enson. The judgment de nyina dedicated the ama osofo TB Joshua. The wall. When everything seems to be down, when you can't see the way ahead, that's the best time to offer unto him sacrifice of praise. I give you my life. I give you my praise. I give you my life. Oh Jesus, take my life, Lord. Let it be. Binim se ne kasa o katwa to ayo memenda no kokuprichi se watie bia. Binim se watie bi dia. It nsema me no kanyana na makacho se ma dedicated sa adwumadi e dia ma nyame enepay. Prophet TB Joshua. Oye Nigerian. Oye ni nyame dwuma. Sadia hodenfo asia toto okunmu ekunmu na ono so nyame dia frɛ no okunmu ene nyame dia frɛ no edi se ngoma ne se ya yenka ne se de obewu awuradim otu de se nko te se de kura no a once o kanya mesem wie ya ena nyame de frɛ no obi en hu a wo a ogina ho no wawu o ye dani a obetofom nti so obuhwiye so atetɔ akunyam sa de protocol for ne so ni mu sa de siye no akwan obi a bɛkɔ no obi anim obi no obenya plane crash obi no obenya car accident obi no be yare ada ho obi no so be bubu egu obi so oda ya no ontimi nsɔre bio endemu na ya frɛ no kɔ Mo twerɛ no wɔ Facebook ni ade nyina na thank you very much for joining me and for Riata and Odi for Joa me say another dwumadi my dedicated yama Prophet TB Joshua me nyame dwuma nyame adom ye me won krofo ma criticize me ba me nyame dwuma na ye even asori am ewo mu no bishia me nyae oso di criticism achia sofo bia ni Ghana ha yen kan ho asemda na da no kra Yesu kan asem bi o se se nipa nyina dom kra no adie eti me nyame niama ene me dwuma se be pese wo dome no anya bia me ye nyina na wo be hyeda wo be pe ende no kre
asɔre makura ye bre on homa wo mo wetu wo masikura to bre bia bete no mbi di watam omu di watam ana oba akote eno ameka na sɔre me se ba ko adabi mu di matam me ba kote na oba bisa me ho asɛm enti asɔre bia wo de me se asɔre bia sɔfo a wo asɔre bebi entwa mbɔ wo da no na ne em se we she da kra nya hwe omu twabo keep on praising do atem ba wonya hunu se ade no mo aka na nya no kra na wagya mama nyame na wakoso aye enti asɛm a David kan wo se sɛde ahoɔdenfo asi atoto ɔkomo wahwere Jonathan mu soronsomia wonti mehu hia me ya ebia papai efri mu memenda no okra de wani agye na obi hu so hia no lese celebrate policy for the obeye ma wo mokra month seya na the birthday month so na radio friend I dedicate this program to him na yire ene nema Raden Shamode. Minimum number. I'm from my Shamode. But you meet me a kakre. Why are the mighty falling? Yes, we will radinase. Uncle Wit says Solomon, dear Solomon Abosumfi. Oh, Jesus. And we dear or Kenya Mesemu. This is a good time to give him praise. Okay, I'm a same year. Honor him. 777 Takas will be a Jimmy Crown or says a dear crown or Kunya Menasia. Anya or kind of bonny rather. From the circumstances, from the situations. Now also a Mobri Kunde, Nanyanta, and Antwa, and now from. Be Obo Yesu Christo to offer unto him sacrifice of praise. As only will be no more. Would you so free more bet me a tribe be send your David Treyana? Why are the mighty fallen? Why are the strong men on the battlefield before? Wouldn't thou be woo? Wouldn't baby I'll be woo? Wouldn't be a better? Consecrated, Lord, to Obeto mumu wu anase odaya na oko I don't know which one ye he na ope madam fobia otojo kojantwi na ye bonkoma na ye te play but ye call I think Britain na that time na Ghana was one na bomp ye wo wiem sa and was so for ade amempekra ni ade amempekra ni kujentwi ase ade amempekra ni na maka kire nyankopon se mesre no amempe accident to say crash ni ade maka kire no papa Facebook for Amotre, may his soul rest in peace. Odamase, Ayana dear, all the criticisms, all the critics, you say, one have been criticizing the view, Ayana Juma, Wajia Kraus, Wajia, Wakani Yam Sima Soka. See, we are singing, they say, one a Twitter of the dear baby, what the second dose, I say, and they overcut for better first. Ooh, for Gradabeka, who has us. By any day. They say, if you cry, I suffer be bring so much church and require fast, so dear, man, the wood be most over when they never eat you. I did a cop. You know me, and also Dakri Abeko. Madam, I say more tre and seminal. Move you have me kind of Madania Mias. But I don't know David. Saw ni Jonathan Wuya. Kasai.
Nyankopɔn kura nim sɛ me wate ase wo yɛ me dɛm just bibi wo no wo yɛ me dɛm criticize menka what is a confo bi abegyina radio so ka confo ho asemada what is a kramoni be ka ntimi sa de no me ni ho adache menka bi yimi man so Kenya mesem ya ka no e oni nyame akọ wadi kan fie ya no wadi kan fie me nem ba bi akọ but wadi kan fie o kan nyame sem ya na okọ me no mi no na portals ye be dem mu light of your bedin economy emu be yedin esemu yedin osemu yedin say and the program is share can let me be far Ghana map ato ade so last week that we are going to pray for God. Okay, the better you so you be what the one side to we declare we pray for God. So the book of Isaiah or Bible no? Baby, you actually say now here we see a way and me who know that. Also for no Bible. Then kind of. And the Jumedina dedicated the ama Unyamia Kwa. Mama Trefe we message in Yami Shramo, dear more Yamano. Signing a baby in Susama. Why are the mighty falling? Why are the strong men going? Keep on praising. He's worthy. He's worthy. He's worthy. Keep on praising. Then you know, be able to come. Me abema ba come off ba come down for ba come. Call Britain or call your surgery what they need. The break ransom so be surgery. But in the fear or baby hotel or Makwaji, and then a na Nikuniasha, see kiki or Wasua, almost so no one, no, I ready. Says, I papa no machine the paddle dua or show mu school. A womo brabomo. Just am I right? Sita kwa amani sachredia unya ziona unya bisa kwa amani pass upie kuro no ma no kuro ka dan kasi a obehunu pa e dika no wa ye ne te say you know yazo sikedi ba kwa aka na we do na dom here no very very good man, very very good man, very very good man. I'm talking about good man. I dedicate this time so shabby too. Now I will say, oh, yeah.
Baby, ya drew no, and baby, ya nam no. I write you some and 7 and I write you and you say ya. Me say oh, set me obiwa na me dwene niam bebre. De me dwene no nyina no enye nipa no na mo me dwene enchirima. With him say thousands, but I mean kind of thousands of people depend on him. Tiang kwadam ranti mabawo school omawie university. Oko. Ejasia madi American. Me say no wo fa ase ba kon actually this year. He's my uncle. Yeah. Onso fi kwa mine. Nso wa twere ne sisi ya de ababa to so. Sani ya waboa nkrofo. Owura TB Joshua osofo. Krofo a wa ma o masere. Osofo yenkan Isaiah hono. Isaiah chapter 6 verse 1. Afi a ohene Uzziah ewuye no. Mihunu Ewurade se ote anyan anwa ekron a wamaso so na natade emu ano aye asori fie ema Serafin ejinagina ne nchen omu biara ewon ntaban sia omu biara eden ntaban mienu ekata won anim na wode mienu ekata won nan eho na wode mienu ensu etu na woyi tiam akire oyise kron eni asafo Ewurade ani monyam ahye asase nyina soma na apono ase ewusoi de na orekasa no eni enti Aye. O sha ase biewa. O se ohene Uzziah ewuye no. Ohene Uzziah obrempon adano minya kwanya na me wo Sir John ayase na minim obeka se president bi na ewu ya ye kaso obi nyuma di na chia e kaso obi nyuma di na chia me tiwo no ma ko me dru hontem me hwe se ne ekoso na me di suade na me di bisam honsem na foforo asan beto so sei Isaiah no yenya bedwuma o Isaiah no yenya bedwuma Isaiah no yenya bedwuma na osi ohene Uzziah etoye no nyansa eba na dwene nani bueye me obi wu a ya na ne ma mehwere no ede na ye ka kire me ede adesua na me fa no Red TB Joshua de okanya mesem wie ya obo onso a me kasai oda obi yere so ada obi kuno eso obi so me kasai logozo bi pa anope onum obi onso antampi bia wadi atua na no minim kwan obefa so ewu minim kwan a obefa so ewu say Hebrew fongo man se twase obi ewu ana meboa na owu na chi no na atemu ho eti kwan obefa so ewu no yanom ehia na the all kase ya eye odifa is say me de ohine Uzziah ewu ye no me de ihuna urade asofo je sofo farata mame mo hai ejana mo nyina maka bi se obi wu a ese se omo ani da ho se
I want to know God. Me say the all Kenya me say mo okawie ye. Okawie ye mpo nyame afre no. Okawie ye okanya me say no wie ye. Aka just 1 week na the birthday aba on the month of June. Me say me nim kra no celebrate pause there. Idra the birthday obre last night obre omunuane. Omudi chei. On the birthday or to Nigeria and so distribute to aduane Emma celebrate pausing kwada and no mama. It is a Ubasa say one way we mamenka namenka say why you nyamijuma meka do meka say the oye nyina na ne breson say urade frɛ no urade afrɛ no enu ntina Isaiah de oka ye no mi timu se ohini wizi awu ye no me de me hono rade asofo akra maache ya hena ba ane etiefo nyina nso meji se sene awo kan se obi wu a esese otiasefo a wo de wunya nwuye no wodwene unipa etise wo a ene wawu ena ade ba ko a me san maka ene se enye mfidudu a nipa ne di ya wo ye na impact the impact the Bible cover Methuselah who say with the 900 plus and one an achievement the Bible can yanti any achievement but we were and years our Lord Jesus was just 33 yes and when you 40 but o can say it is finished near me beye ye ya me de share me say nyina me wie nti ya ne a ebisa ye ho ne say wo nyame frɛ wo a can you say ne awrade papa kwese anwako owu ye no 40s when 50 when 50 now say papa mo when 60 owu ya ansa na enkrofo kra yes ebre ebeji atum say no you dey for kase nyame nipa ampa yes owu ya ansa yes ya tena wo manipa no wu ansa and is unia kwasi asiama asiama ye ken 6-2 yeah 6-2 na impact a one make one crop for a life pa obia me kire se crop one fan chemba wa expose wesikafo bebre yenti america sa ne se obia wotimi to sewing machines be 100 no dey kwache kwa man wa obabia opese o shake me o show bi school America ye ne masters a double masters e wo UK na di pan na America sa on Canada nanso so menene din ko no say oh ono na ma me call school we enti enye preaching wo preach na brabo the suban underground no niema wa je nipa a wa hwe wono pa so for obi amani bring no wiase ne ne a all impact society enti na wani then so on kasa yeah o se boa bi ensan nyina ya chi yes utimi boa nkrofo se eno ase bi me here skill na enkora bi me do makoto university omo wo takrade ne ba ko so another university ha no mo bisa o musika na me frɛ adwoa am say adwoa kakra wo no de sende kwa na say the way so ka na menya na made amount bishop there who was go just me ni kapani me hwese ne me ka bi obi aka be kwaje no me ba sa me hwese ne enkrofo eba any ade no ya na me just me from far away no na senior me see Bishop Yaw Owusu-Ansah na nyasem ketwa and then nyina akura o but we are saying say Adom any nyamsom yes and no nyamsom you make it people's life Bible say nyamsom meaningful and say obi ba kwa akɔhwɛ nyisia and ye kunafo e wo wa ho kyere berem okay so enti mejiri say wona wudi wasase so impact a wo make wo nipa so ehia say wo life nyina ya me yere me ma wonya
na kyerɛ sɛ wonyɛ hwee ɛwɔ abrabɔ baba mpakyɛw kakra mɛka medase makyɛ medase Isaiah nwoma no ɔse ɛberɛ a ɔhene Uzziah wuiɛ no medie me hu awurade aba sɛ obi firi mu a ɛnsɛm bebree si akyire so obi firi mu a that is the time a obi wɔ hɔ no mu a ebi a ɔde sua deɛ that is the time so obi wɔ hɔ no mu a obi firi mu a ɔkɔ tebea bi mu a ɛnyɛ koraa sɛdeɛ na sɔfo gye kan wɔ kan papa efiri mu but nkɔfo bebree ɛkyɛ sɛ ɔmo ne adutu egu nsɛm paa sɛ ebi dwene sɛ paa no sɛ ebi a school fees so time so sɛ wɔsɛ bitua kwan a mɛfa so obi so te hɔ no mo adwene sɛ ye papa yi nana sɛbe ɔno makɔ no hɔ sɛ bi a me nyame mfa no so na menya ahoɔden sɔfo ɛno nso so na ɛsɛ kyerɛ asɔre baabiara sɛ sɔfo biara nyɛ nyame sɔfo biara wonyɛ nyame nti yɛ a mo nsusu ɛmfa mo ho nto asɔfoɔ so fa ho to nyame asɛm so Bishop Nura ɔmo ene me kasa fa papa yi wo ho nyina aso a me ka yɛ ne sɛ asɔfoɔ wɔ adwuma paa yɛ adwuma ne sɛ yɛnkyerɛ nipa no yesu yɛma nipa no hunu yesu ama nipa no hunu yɛ yesu yɛn wobɛkɔ wokɔ soro ba fam wobɛkɔ dakoro wobɛwu nti womeɛ direct nipa ɛma yesu na ɔkyena ɛnɛ adekyeɛ wowu a woankɔɛ te sɛ yɛ savior no kɔ wontimi nyɛ savior Paul asoma ɔka kyerɛ ayɛ Korinto asafo no sɛ ɔse hwan ne Paul na hwan so ne Apollo yɛ nyina yɛ nyamedwumafoɔ yɛ nyame fa yɛ so enti mo asɔfo a motie mi anɔpa yi a mo de mo wɔ afidie n'akyi a mayɛ mo ho nyame no mo nsa mɛyɛ nipa ama odifo kasa bi na yɛ bra so kasa wan kasa wobɛtena ha yɛ bɛpɔn mo nsa bɛyɛ nipa kyesɛ mo nyire mo ho na mo mɛyɛ nipa a kyesɛ obi sɛ metie ha na masesa anwea metie ha medware a mo nsesa nsuo no ɛdeɛ ne hawo nra meti sa asam no pa na me soro fi dem metena manim ho me sɛ urade me nso sen mekɔ ne sen nti me kasa me sɛ hwɛ tv jojo wawu obia bɛkɔ obia nti hu sɛ ɛhe na wokɔ ɛsɛ wodi wani tu nyame so fa wiri nyina ne wa nyina sɛ nyame sɛ ɛno akra kɔ bɔ adwaman a ɛnde ya mesrɛw ɛnde ya fa homa yesu ja ho ne hona wurade wodi ɛno a wo wie nsa pa wo firi wo yire akyi wo ba fie ni na tasa wo de san take mu a o ko won so o drive nyina de ye ka nyina na ama wakoma bo kari enya hwe akɔwro ho aba wuro no de wakɔwro wakɔ gyina ho pa wo ka tira wo yire kura sɛ wo ko prayer meeting ana sɛ wo ko business trip mo ko retreat de ya na ehu kura no baby ya wo de kɔhye no nanso so wanya ya awie me nka nkyerɛ sɛ kukun ho because they say you feel guilty no dada so don't die but I can encourage you say bow down ura office wa bunko tudwe kan num kura nko na otia kan mu de nko otia ne ma bebre na esiu kan mu tena nko na otia de ne ma bebre si so for jesi I see eti won kwa otimi sese no me pese ye fa saa kwan so na ade ho ba wura Yesu Isaiah semede me hona urade on se Isaiah din ni abo ya ma obi adin o saa pre woni masofo dodo ane ho adin fo dodo o se Isaiah se medie jai se wu jai nyamesom no ne hona urade hene kura na ewu jai se wo kwa asore keke hona urade obi hona urade wo hona urade abaye nwanwa se ubemmo treaty ukunu ana ubemmo treaty woyere se sofo sunsun ba ko abawi ase eye ema warefo a echesi emema ema warefo a echesi mema edoso ma warefo a echesi mema ya manfo ekunu mwachi kodi beda
ɔwe bɛda ayɛ hu kyɛ sɛ bɔne sɛneɛ ɛsɛ sɛ bɔne no ayɛ hu fa no nti yɛntumi ndura ho sɛ sɛ ɔsɛ yɛyere yɛ ho yɛnduradura ho ebi wɔ no ma nyɛ sikasɛm ne sisi mu yɛ ne dɛ sɛ akɔkɔno nanso wogyina baabi no ɔkasa te sɛ deɛ bɔne korokora ne ne ho mesrɛ mu ɛpa wokyɛw deɛ wayɛ biara no awurade ɔde bɔne kyɛ na dɔ yɛ dɔɔso sɔfo agye yi wopɛ asɛmpa ka nti deɛ nim ne yɛmfa awurade yesu kristo ɔdɔfoɔ sɛ baabi a wɔ biara no sɛ asɛm yi atɔ wakoma so a odifoɔ Isaiah ɔha chapter 1 verse 18 wɔse mommra mieni awurade no wɔse sɛ mo bɔne no ɛte sɛ damram kora a ɛbɛhoa sɛ sukyerɛma bishop damram ɛyɛ ahahai bi ɛyɛ kokokokokokokoko na ɔse sɛ bere te sɛ nkra wɔ nso a ɛbɛyɛ sɛ ogya anwin enti anɔpɛ baabi a wɔ biara sɛdeɛ ɔbɔne tie biara awurade don't feel condemned sɛ ɔde bɛkyɛ wo don't sɔfo ɛne sɛ wofili condemned but bisa fakyɛ papa mpakyɛ fa me bɔne kyɛ me enti ka sɛ awurade yesu meyɛ de bɔnyɛni mɛyɛ Owusu-Ansah meyɛ de bɔnyɛni mafom wo akwan bebree so bɔne nyinaa kyɛ kyɛ gye me sɛ ɔba sɛdeɛ wogye wɔba de bɔnyɛfo sɛ ɔgye ɔba de bɔnyɛfo yesu din mu amen sɔfo simple sɛ yɛ simple nti sɛ yɛ sɛ obi kan yɛ awurade de ne bɔne akyɛ no wɔde akyɛ wo koraa nti wɔnsan nkɔyɛ bɔne no anaa wɔnyɛ ɔse ne ɔka na wogyaeɛ no wobɛhunu mmɔbɔ okay nti woka na wogyaeɛ a awurade bɛhunu nti nka nsa nkɔyɔ baabi Proverbs 28:13 nka nsa nkɔyɔ that's right de mmom ka gyae that's right all right and yesu ka kyerɛ maame sɛ go and sin no more ɛna yɛ dedicate dwumadie ɛde ma TB Joshua odiifoɔ kɛseɛ a nyame de ne ma Africa and the world